Kopim say Messi no. Yo. Kopim say Messi no. Yo. Just Asante my kopim say me year free once. Catch up one penny for man penny for. Yo. On hemo ma me no ye na mo kwata se nya hihye ni nyina pepepe on mo hihye say won na ehwekro no na mo boa no kwata won mo trase na fe hihye bia won mo ye na ma babu ma ne twina dadua na pa ho ame penesi na mu no ba sa na dadua ochu abedi e wo bi na wie bi kacha ye Santimanso TV yesomo sompa Memo akwa abanfa amna Santimanso TV ene asetena ekoso ewo Asanteman Council no na nanom de ni nyina aba na wieye yesam ne se wo hwa de se nananom nso asore a omo ekobe bi omo free ebaye na Asanteman Council no ene dwumadie na ekoso na fatitire na ekoma da sebra osiebu nso toso mienu mampon hene a wokọ ekura na ho nsem na chese ne atiame kase mu no na kwaye areho pa atiame ade atudwa se mampon hema na aja koma dufie ene ne mpanyimfo nkọhwe se adeduanan pepepepe ombehwe na womotumi akura da sebra osiebu nso otoso mienu enu nti no ade se nana ahyese nyame ya adoma adwoda ebe de se mamponhema ne empanyimfo no omonhwe na omuntumi eni da sebra osiebu nso na wotweda se de beya no manyina bekoso afrise ose ne dehye no woma no enna ho enche kura na nu achi kura mpo no achiame esade to nana aja kuma dufie ne mpanyimfo anim se ansa na yebedi adeduo wotwe no edi se wonya na isi anamu ese mpanyimfo no hwe na omutumi ekopa nipa obesi na da sebro se ebonsu mepacho obesi nanan efise nana ase ohia ni isi anamu pa enti wei ene ensem pia ekeka ho a yewra editu edwa na emprempia me no kase ayade se ensuta man hene enso na ekọ no pie fe ampa amamre de efe asante amamre efe na emum no de wo mu nyina ne se enhemfo ni nyina no se wo hwe wo mo anim wo hwe senia omote bia ne se na kyese areho na ahye wo mo eso papa sabe wo hwe asante man nyina nifa na kyese oda form no enka mprempie no nka ene eye Asanteman Council no ke yewura tena ase no ko hwe nifa ka bon se da se bro se ebonsu mampon hene nanka wote ho de wote en mampon hene wote dweta akonya so no enka wote nifa na afi enka waba behwe ne benkum na eno so obehu osumnya hene se semre me no ka se ade se be kwai man hene na kakari enso na epia ese wotutu ne ntuma fe ya manfo echia no ampa woye bememu nanso wo hwe na kakari ani ma otumu se areho ahye ne mapa vise na ade nyina emprempe ya me no ka se ade se nana kwaku amwatin ya wasaye utumfo chiame panyini jache manhene enso na nana wopia wone aba mpanyimfo ni bi enso twetwe nkomo pa se na tembia na esi hu nana no nyesa na tie na oba yema areho ahye no so ni wofani mpon eda fom pa nana aja kuma dufi mepacho mampon hima na esemre nana apie na manfo mane yako wo hwe nana nima na wosin kure gu ne wofani mpon wonim se emra nana da sebra ose ebunsu ede mami esi ade so no na uswa pa na uswa ti no wofana na akra na nti prempi no bon se nana oben no wofa pa ene otune ne wonhu ne wofa no na chese areho abefie papa samre ehfo no egusuwa epie ehfo no egusuwa epie na areho ne de saa na tie rehon de saa fise na rehon achiame kura kasem no tumisa reho ahye ma reho ahye krama enu nti no saa ama ehemfo a ene omba
asetena no saa na tie me no ka say de ese ofen so man hene na dwamna kenten na na dwamna kenten ono anso ne se di na agya kuma dufie enso anim wone ne ba hema na afra ne wa ya nansen ya ne gazette ho papers ba na kwaye nsensem pi enso ofen so no samre wo mo enso na epi ya omo ekono ehemfo no guso a guso a ampa areho abefie pa sika dwetɛ kunya ya sisi apa adampan pa sɛ wonim sɛ wo ba santimema idea sɛ dase bro se bonsu one second in command sɛ wotumfuo ni hɔ a mepa kyɛw papa yi ɛna ɛhwɛ akyire ɔhwɛ asanteman so tumfuo tuen na echipe papa yi na behwe kira kopem sɛ yewura ɛbɛba na fofie antoata esi ha no de de akoye no na je sɛ aha adwen papa me no ka sɛ ade sɛ enkranza man hene na kwambafo enso na epie hwɛ na nanim awerɛ ho ahyɛ ne kra so papa abrafo no edinanim sa brafo ni dinanim pa na se achiame ekasa no oka kire nananom se omonkwohwe na omonkwoboa na nadufie efiri se mmiri a oka se ono na kuro no ehye ne nsa ya chise sa anatie sa me no ka se ade se enkranza ba hema enso epie papa nana ya sapoma yes nana ho fe papa na ya sapoma enso ena epi na sesemne de edwoso ba hema nana ya santoa enso ena edi akire wedi ne nua na achi kama okwa akofroka na onso akọ ehemfo no egusu a omu APP ehemfo no egusu a na NC na ahobambo a ewo manhia no na eye sononko pa bohu aposifo no ewo ho asojafo wo ho edom so ebai papa se na de bia no asanteman etenasi asane tie na enam se asanteman nifa hene wakwa ekranti na de se achia medi tudwa se edifri enne ya wotenase no ede kone nkunwa ni nyina no wabutu on tenase biu te se wape ne dehie no kra be kra nti eno so en ensama ewo ho me no kasei de se jenase my hene ene na oba heme nyina aba na kosa yadom dinase manhene na kosa yadom na nanso ene apie fefefe opie na ampa asante amamre de efe papa ena otumu se brisie no edi ehim papa enkamprempie no se ya na nke ba manhia asante man tenase wiese a kahemfo no eba otumu se wo munyina nka serie na nka omo ani age no mo chiache omo ho na ene no se wo hwe ehemfo ni nyina anim a otumu se ampa areho abefie papa areho ewo mu pa evise na se ebonso no wasan eye vice president Asanteman Traditional Council no na wasaye vice president me pa chaw so wonim se Asanteman Traditional Council no yewura na wande oyo panyi prekope ewom na bedi akiri na se ebonso toso mienu me pa chaw mampon hene a semre okwa no anu nti no amahemfo ni nyina se areho abefie pa chese enye agrokra na enso no nananum etwahia omapie no omuhia na omodwendwen ho ebi kura abusa yepa na se ebunso no wayare saa na owu adi abro wei ene nsama
gye sɛ nananom keka gye sɛ ɔmo dwendwene ho na ɔmo bɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na wɔtwe da no nyame adom a adwa dɛ ɛbɛyi na bibia nso atuma kama agogo ba ahema na nana nso ɛna ɛba no mpa nana nso ho fɛ pa yes na sesem nam no kase idea say kumawu man hene pepa to barima safo twenebo akodua nso apie ya nana nso ene ne mpanyimfo na opie na sesi Asumnya Traditional Council enso ena apie no na nipa odin kan no eye wo Kyeame saa so na akwam etoa so adonten etoa so sumpa etoa so na nkoso etoa so ofatawia etoa so na afi mpanyimfo ni pi ansa na asanteman benkum wode ne ho wotre kusi intrama otoso mienu ya se mmiri ti se ade ato ne ni pa isi ade wode ne ho ewo eye yo pa every say ni nua panyini na se ebonsu ya wono so ye asanteman ni fa no na se mmiri woni ho biwi nti ama otumo se wode ne ho areho aba enti no na asanteman asetena ene wotena ye no saa na emu nsem no esi etie enti na ebeda ahwefo nyina ase na ye de dwumedie ni nyina abe awie Billy times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne si dan wi anaso moso no nso adane adesoa. Enne de Adabov Company wa santememu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. Wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Eurotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina dan ehoniema Adabov Company de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Asantemaso TV, yes, so mosompa.